Premtobre Kasee no so Adom Kyerematen ese ene NPP amanyɔkuo no presidential race no wayi no ho de afiri menu anwumre ene ode nkrata aba abonten Adom TV etwaso Kane swafo no hye edwadie so a okosi akan no wo pre frankatuni dibre ewo NPP amanyɔkuo ni mu Kwadwo Kyerematen ede nkrata abetu dwa wo kyerɛ sɛ enyade obetimi asi akan biem apre frankatuni dibre ewo NPP amanyɔkuo no emu nanka wo sɛ enrabena ene wo yensemtwefo nhyiamu nanso wo de betu dwa kyerɛ sɛ enyade obetimi yensemtwefo nhyiamu ni biem na nwumere pɛ ene wo de nkrata ebaaye sɛ ontimi ensi akan woni nkrata ni mu no wo kyerɛ sɛ asembisa baako a otebisa ne ho ene se eba ne sen ene wadru sampempensuwe ewo amanyɔkuo no emu na ho hwɛ sɛ de amanyɔkuo no mpanimfo nyina de wa ho den etai nipa baako akyi no a enkoyie osebisa sɛ enti kosibre bɛn ene obenante kwan we so ewo amanyɔkuo mu akɔsɛye mu na wo kyerɛ sɛ wo hwɛ special electoral college a ɛkɔso no atete ya delegates bi FM a entwa yie kura wo no ankasa ne polling agent awo etifedo poyamantem mu ekowi ase na nani baako apaye a ni nyina eka ho bi ene wadwene ho a wotwene ho afiri abato no emu otwemu sɛ onyini sɛ de siye ewo special electoral college ni mu no ense nsibiem ewo obubobo some de toso nan abato no emu esenti ene wontimi enkobiem na enche wode de obeye ewo Ghana amanyosem mu eba betudwa na woda na busua ase Alan for president campaign team so woda obibi ase na chitafo nyina ase sɛ wo mota na chie ode ba wiye no ene waka se okono eda so a enyamekun na wo mu atwa awrade anim no onya hode foforo.